nyina akwa baba Nyansapo TV no agye so yesane ne badwenba de asanse mo like na mo share emaye de tie ne ene ye mfem pimienu ene aduonu miensa ne bosumi atoso nkron ne nafua miensa ene Akwasidae na sabre de menhya fikasiem ena yewo ebia bia ye floor efia kobi park aha ene yewo na de etie ne ene eye Akwasidae efiri ebra yesi afimu ene da etoso nsia Asantehene otumfo setutu ababio otosumienu wodi na Akwasidae etoso ensia na efia kobi park ena yewo afei ena nananom aba omo transie na abamo mpanimfo abamo akrachefo a omo nyina beba no mababa besom yewura no mababa be chia yewura no man adatecho enti prepare de menhya fikasiem ena yewo de bekwaso abia no Nyansapo yemfa kamemo yebamo ahunu na mate ene nananom afade a omo afa no ene de echen da kinte chese asante amamle efe empenisi titi obi ka titi obi kire ene nananom atena se pa omo afade no efe ne nyina kire se kotokɔhene atena se ne yedi ade kese ana yeman ade tochew na emprempren de nana ejewan pamu na meka tepa Manhyia ene nana na fade na wafan efe papa na ejewan pamu tepa Manhyia ene Manhyia watranse amano ayefe yama nana tirinkwa emanu mu ne yose waba no ne Asantehene ababe kabum edi ade kese nananom atranse atanmua na yamamu ehunu nananom Manhyia bi aba mahunu barma twireku ampem eye entoto so Manhyia barma twireku ampem Manhyia mu nyina ka kire eno no barma twireku ampem ene yewura nso waba ene kotokɔhene ababa betranse edi ade ene sanso ena na Manhyia bafo Manhyia ono nso watranse na yenhwa de obi abekase nananom efrefra kente ene entuma hodo na de nko na Manhyia de wafra tuntum ne nyina kyese ono ye asantema sahene Asantehene bodwo bia wono de na fade ofa eye tuntum wahene ba ohusu kokɔ otumfa sampon hene ene ono nso wakane papa ho a yedi ade kase ene wahene ba sampon hene yemanbo ni yopa na fade en efe papa na Adonte mu nyina transe na na amokum hene yewura ono ye Adonte hene na amokum hene aba Adonte fokuo omo atenase a na so be nyina eboa na adekase na apie menhya fikesem aha yehwa Ghana mampani abedi akire His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia oba santema mu hade na se Asantehene ne ba ne prekope na agyeman prempe ekanidi ne ho nti ebeka se His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia agyeman prempe Ghana mampani na abedi akire one abamu mpanimfo asoafo MCE, DCEs, and party chairmans, and wonyina ababa bepiem, ewaha,
omone Asantehene eba bedi adekese enti Ghana mampanyin ene abamu mpanifo enso ewa ha nyame hyirom pa Asantehene emomu nyina moniyo ede omu nyina ase so mababa beka no ho na omudi adekese wati clevery ene bravery oma so tumfo se tutu ababio kotokwa hene emprepre Asantemewura yewura watena oba kotokwa hene bo na se to ababio kukrodu ne nyansani fentemfrem omene so no okukuru diodu berma ba no Asantehene ne tia fide so ana hwan de wo kana no wakadom no akamobode ntwa oto asere katache no benchirebo anu bo na tuduro Asantehene na kwa asafo okokum kwaku nsafua woje ne nsafua egu ne nsafua so woserebe de yaponchina na wonto awia so tafrebo so de wo kana no wakadom no akamobode ntwa wo bema enye bema ne bema no di okotie bese ene Asantehene otutu kwabo so na eba no ahine tutututu a Asantehene na kwabo no so ono kwa na timi ba manhene Asantehene kwa na timi ba manhene enti ne so na te aban edwa so ono kwa na manhene atwa no ho ahia eya aduosensia Asantehene wo bebo no free titi kanchinchiri udi manisam ma brempo sika tumpan ejo tata Appiah Asantehene popia Asantehene watena se de dikan eye nananom ebema no akwaba nananom adehye ebema no akwaba Asantehene atena se ya hwe na fade a ene wafa ede atena se a adofo eba bema ne tiri enkwa ene yewura ne ntoma wafrei eye kente Asantehene de ono nkwa ne ntoma edamufua ne ntoma ne din eye enkabom eye adepa enkabom eye adepa ene Asantehene ne ntoma wafra no ne din no enkabom eye adepa Asantehene de enkabom ene wodo ene koro yenko na ohia enti ene na fade ofaye eye enkabom eye adepa Asantehene de na se otanza na se ska ko na atwa no ho ahia enti ska ko ene odi aya butire eja wodi aseniti a ebi da no fefefe kama Asantehene ne ho aye fe pa de bia ne ho fe ne mum ene de chen da Asantehene e ma otiri nkwa Shafu kutire na abantama hene ono na etimi edikan ekwakoma yewura akwaba nti nananom kontilefoku asore a omokoba Asantehene akwaba enu nachi eye akwam fonso ekwama no akwaba na akwam dioda no achamfo asafobwache adwuma bonsu ono na yekumase asafo-hene na osanso ye otumfo akwam ehene na bibinti yewura wantimi amba sabre yesha na abonsu otumfo so adu ehene
ɔno nso na yɛ Bushampame ehene ɔno na ɛtena dwam sɛ akwam ehene wɔn nso asɔre a wɔn kɔma yewura akɔ aba. Na yɛhwɛ ade fɛfɛ bi yi Asantehene ba otumfo se tutu ababio ɔtɔ so mienu na Asantehene ɔpem so ɔno a kasa ne ba Ghana mampani abedi akyire His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Ajimai Prempe one na aba mu mpanimfo asoafo MCs DCs ane party chairmans onso asɔre a ɔmo kɔma Asantehene akɔ aba Sarki Zongo ni Chidom hene onso aba omo bema Asantehene akɔ aba.
Ebiade. Now the Eboba Ekun and Mama is Well, over. No, no, be no 19. Ebra oko akansi ni ye ewo osukuku amanyuno ye pesi yu bia obeda amanukunu ano akokon ngi kimyenu ene edunu no ewo bibia amanukunu dimu na fe jika no oba odi nasem beto wanim odi wanim usra ena mano apanche we when say you are watching in Mamude and so enyefe say you ba ha besere wo na ye asem na kusino so ba na o sa be ho amane ebebo nse usia no pai pa bo ma no na ama na di efurim e wo fa edike na wasafa akwenya iso na wasa asro sepono yankuye endise yoba kaneno ebesre wono eji wakanse eni musiano za wasa babiu se fa atoku yinu obesre tuvo na udusia asama oba na epon atoku yinu oba seye ya ekunigi ebe dia na oba no no kwa na bae open for ministers deputy ministers your members of parliament your party pending for regional party chairman and pending for be the can regional security council members na kan na oba na kutugo the program no omampania bi de atiri ni de enam say yesihye yemu ye obi o benwa amamre ehun sem no ehye ne za eno de wono no de prakra no ebetuja na senia regional coordinating council yenso yabe yenso yinti emanko ye na ebidi ade ye baya ye kuta utunfo bo mo ade ina na Asantehene bo mo ade Achami bo mo ade akratu fo bo mo ade ena ahimpa bo mo ade ena yawo sinap yawo henik no adaka baako brandy adaka baako henisi adaka baako ena brandy so adaka baako ena utumfo nampa utuebia na omampani de ka ododi ba no hono de mijem ama minua ba Teresa Addison na wodi eno atuga ko edim odoma obetiao obapa no se odoma bu opribi nti bodi ohusha utu so ko no hena na no gotia obiara obetuni aya ama okuno kan su pejin mo ero wonka ene kese fitu bia isi okutu odoma bu ya do menu du ye no ebe wono na edin kunu oso ntinta eso badado wase ebe pa wa yana okutu adoma no oso asida kese na odin minister ahodo ene parliament for ina ide chi se ba sika kese no adoma pa for na regional minister say ene de e wan sida na de Bia ma ba mu de ohwa ba so akasa na omo de adam se adegana bi amno bodi ade do ba ya adampa otu bia achiame wadaroma uboni ele de kwan so yeseye ready de na ya to aso yechira ha ma aya wo ne ba ene ya kasa ide one of the aspirants enti and Obama. Ghana Manhyia be the chene die e wo ho. Na nso akansie no e dwi nipa enum. So de tienie e ya Asantehene chief commissioner wo kasa no wo kasa e bra Ghana
mpanyina be de ehye enya eniswade hu so opese wo tu franka edidi osunkuo kokoko n'animu no oba ne wura so oba ne papa na so bebi agama mpanyina be de ehye be gine bia no odi yira Asantehene ehwohwo na ho sane ba ne preko pe enti ene wo ba no ba ka ne papa ho wo hine ba agema kwadwo abrempe mamu Bawumia wo ba Bawumia opese o se bibi sima mienu miensa no de kire ne papa me das Isso do seria não nasceu não so oba banya be de tire abra aba me bru bese o usano uma usano abra no so ya so de bunudi era sebe aba so e ba to ba no da ase so e to ba ni no ba da so don't pay bo panti te o masida ene ne o so no ni na be dia de o da sida ke se ama ho o sa so ho sha e sebe mo so du ba ko de to so nan ene so o do be bu e mo se busi e se di pa enum na busi ba no ma no so ku sha e ka no ho a o didi wo mu se do futu ama no no o be se do brodi e be bre no ene ne o be so sabe sha no so aka ho sebe ya edu hono mo adam be bru bibia bi ma wi mfidi oba se asida eno do dawo se de oba o pe be de chi asida do bro no do do husha o so do ko bibi be bi ti bi bi be se be asada do be bru o to so chi o
Akwasidae. I said, the man of Adai touching. The man of pointing. Now, I say, the chairman car. Now, the beginning of say, I could pray, I did Frank Carlo. Ama ekui NPP ampa mebae osrano na meko na nyamiso esraso na bidin kunim 26 August na meeting tinankra is a meba na naiso with the country say sra oba no yele esraso na bidin kunim idase dasia emi kabia emao na Asantehene na midasapa etoso seria echameka no kokono yeyi na kokahoa eyi 4th of November ebeyi frankatuni midasohia ishirano na the man to see a deal and two in the meeting. Say, Manhyia, the actor of the fire, Naman Franco, and go to the Dawasipa, the Missionary. Guy, no, but you host a break to move and trivia and also who took the fool? What was such a solution? On the side, I hope last year, Ma on the Casa and Trancomabia, who see us Sasso to pay 17 August. Why go, and then the minister also, the Bundy and India, and the Duma, the Duma, 4th November also, said the Sahara Pension also. So you do not think that that's so free member, but that's all said, or Bible, the Queen. What's that you wish that? So, yeah, Pop the Bible also, which Nasa said, I don't see also, and be Sabi, and their mamma. I don't know what, so one of the Jews that, but you are say, the Bio Ibiano, you could do it back. Also, was also, which was some done in the Casa in Serbia. Because so not the only Magana, South Africa, that's a put to Obama with the bread. What was it? Or so the Hunster, but the chief, not a park on stuff. Go put together, boy! What's that?
Abira Mesu Group, Nana, a friend of Godfrey, a couple of Santo, na afibia activity for ye ahoden for akansi afibia yibe ma ba kwa ne hoden pa base pagya niema a ye pagya ne hoden a ye abɔ na baso afibia education so na Godfrey na odin kunim santima ho ya no tie was manya kunim atise ya ntime mfa ntrase na de afran na fofo so mo meja no na omumra menu media de na emeda wase was a papa, now for us, we change that. So, what you could make to say, no, we are seeing now the idea, no, so being up on your cookie. We shall more power to make a fast, a body meaning to be so as I know. By our nobody did 2 quarters, that's the papa.
Yɛhwɛ ɛnɛ Asantehene ade kɛseɛ ɛnɛ ɔde ne nyinaa aba no na wieɛ ɛnɛ Akwasidae yɛwura wapagya no mu na yɛhwɛ awawadeɛ Asantehene wanam Asantehene wɔ sa wa mo nim piao mo piao Asantehene yɛsum waawu santimawura yɛsum waawu Asantehene wa wanam kakra na ɔkyeakyea nananom ɔmo nyinaa mo ne yɔ soma baba beta n'akyi a ɛgya ɛnɛ Akwasidae ɛyɛ nkɔsoɔ na ɛyɛ kama Asantehene eguso a ɛkyia watene Asantehene atene ɛkɔ fitiam na sɛ mepa kyɛ sɛ ɔkɔ fie Asantehene watena ɔkɔ fie Asante amammerɛ ɛfɛ na akɔnɔ na ɛnigye nso papaapa na nanom ahodoɔ mo baeɛ nyinaa na mo nyinaa pagye mu na Akwasidae ɛsiwani ɛnsɛ ɔka kyerɛ ɛna Nyansapo Tv yɛde ɛbrɛ mu yɛde ka mama so ate sɛ Nyansapo no agye so yɛsane ne badwem ba yɛbɛtɔ Asante mɛmu ha biara Ghana mɛmu ha biara no Nyansapo TV yɛde bɛba deɛ ɛsra mo sɛ mo like mo share ɛma yɛn na ɛnyɛ fɛ ne dwumadie no ɛnyɛ nkɔsoɔ.
nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi ndro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya